Rut ti 4. Na Boas kɔɔ kurow pono no ano kɔtenaa hɔ. Na hwɛ, na abusua mu gyefo a Boas bɔɔ ne din no retwam, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Asomasie ei, ma no bra bɛtena ha. Na ɔma no bɛtenaa ase, na ɔfrɛɛ kurow no mu mpanyin mu du bae, na ɔkaa sɛ, Montena ha. Na ɔtenaa ase, na ɔka kyerɛɛ abusua mu gyefoɔ no sɛ. Naomi a ɔsane firii Moab asase so baeɛ no retɔn asase a ɛyɛ yɛn nua Elimelek deɛ no. Na me deɛ mese, mɛyi wo asotire sɛ, tɔ no wɔ nkurɔfoɔ yi ne me man panin yi anim. Sɛ wobɛgye a, gye, na sɛ worennye a, ka kyerɛ me, na menhunu, ɛfiri sɛ obi nni hɔ a ɔbɛgyeɛ sɛ wo ne me a medi w'akyire yi. Na ɔkaa sɛ. Me ara mɛgye. Ɛnna Boas kaa sɛ. Da a wobɛtɔ Naomi nsam asase no, wotɔ no Moabni baa Rut a ɔyɛ nsamanyerɛ no nsam, na woama ɔsaman no din so n'awunnyadeɛ ho. Ɛnna ɔgyefoɔ no kaa sɛ. Merentumi minnye memfa, na mansɛe me ara m'awunnyadeɛ. Wo na kɔgye m'adeɛ a ɛsɛ sɛ megyeɛ no fa, na merentumi mennye. Nso ɛgyeɛ ne nsesa ho amanneɛ a akane no na ɛwɔ Israel nie, Obi rebɛhyɛ asɛm biara den a, oyi ne mpaboa de ma ne yɔnko. Na yei na na wɔde yɛ adanseɛ wɔ Israel. Enti ɔgyefoɔ no ka kyerɛɛ Boas sɛ, Tɔ fa. Na oyii ne mpaboa. Na Boas ka kyerɛɛ mpanin no ne ɔman no nyinaa sɛ, Mo ne adansefoɔ nnɛ sɛ matɔ Elimelek ho nnoɔma nyinaa ne Kilion ne Mahlon ho nnoɔma nyinaa afiri Naomi nsam. Na Moabni Rut, Mahlon yere no nso, matua ne tiri adeɛ aware no, na ɔsaman no din atena hɔ daa, n'agyapadeɛ mu, na wantwa ɔsaman no din amfiri ne nuanom mu ne ne kuro pono ano. Mo ne adansefoɔ nnɛ. Na ɔman a wɔwɔ kurow pon ano hɔ no nyinaa ne mpanyin no kaa sɛ. Adansefoɔ ne yɛn. Awurade nyɛ ɔbaa a waba wo fie no sɛ Rahel ne Lea a wɔn baanu akyekyere Israel fie no, na yɛ okunini wɔ Efrata, na gye din wɔ Betlehem. Na w'asefoɔ a Awurade de bɛma woɔ afiri ababaa yi mu no nyɛ sɛ Peres a Tamar woo no maa Yuda fie no asefoɔ. Na Boas faa Rut waree, na ɔkɔɔ ne ho. Na Awurade maa no nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima. Na mmaa no ka kyerɛɛ Naomi sɛ. Nhyira nka Awurade a wamma ɔgyefoɔ ammɔ wo nnɛ. Na ɔmma no nnye din wɔ Israel. Na ɔnyɛ wo nkwamafoɔ ne wo mmerewaberɛ mu hwɛfoɔ, ɛfiri sɛ w'ase a ɔdɔ woɔ a. Ɔyɛ ma woɔ sene mmabarima baason no na awo no. Na Naomi gyee akokoaa no de no bɔɔ ne bo. Na ɔyɛɛ no ɔbagyegyefoɔ. Na n'afipamfoɔ mmaa no too ne din kaa sɛ. Wɔawo ɔbabarima ama Naomi. Na wɔfrɛɛ no Obed. Ɔno ne Dawid agya Yisai agya. Yeinom ne Peres awoɔ ntoatoasoɔ. Peres woo Hesron, na Hesron woo Ram, na Ram woo Aminadab, na Aminadab woo Nahson, na Nahson woo Salmon, na Salmon woo Boas. Na Boas woo Obed, na Obed woo Yisai, na Yisai woo Dawid.